Asem akọ baby Adom TV bedwam eso asem we de gisa ha na ye kano enu tini dwumadi a yato din asemidika wasinsia no pa baby a wo bia mechia okoso adwo ahome na otwi mu yakasa afaka nkwanhia ho arọ ho sese kure bia si baby a yenteye na yentwen ma na isi ansa we nyina so public health issues ni bia e wo se yedi ho nkomo nyede bia na MPPC NDCC bia ni kwanhie kum yabusua ne yadofo yaka ho nsem bebre amema mo breakdown so no na wotwi mu na enna make say ukọ obogu Saviour Church ani kuro no nyina no a adane abutu say yemankuma mabunu papa bia wo manko bobra boni bia ne mom nyame adwuma no wo mo yenti wakọ wonhia mu na wo ba kwanhia nti mabunu dunsia na make say yetu on mamana ede nkura dunsia no ahyefom enipa wo mawuo ti omunie media me say so mu youth leader no ni because on na enyi 25 years Bafo Evans ti ahyehyɛ no according to ages ye wanyini wo ma ya 25 years ene kokro no kohwe abutu we ni munyina wo sempanifo eye ya sodie enya se ye kasa keke enya se ye tiatia mu keke bataya sa wo mani a wo ma ka ho a ebi mo ma mienu miensa baako ne dia no no munyina akọ ede tinya se bia ye kan tuetu obi aso eyade na nka ebetimi a prevent ha dwen Agnes 21 Edward Asante 20 Regina Owusu 20 Opokua Anapokua Ellen 19 ena Kwakwa Japan 18 Jennifer Pia 17 Ba Eric 17 Educhumwa Jessila 17 Martha Alale 17 ena we so the ohene wa 17 Osei Evans 16 ena Edmond Opoku 16 Atimbila Mary 15 Ba Afriye 15 Kranketwa kranketwa yanko obugu ho na yabani boni oji poncho Isaac Amwako ono na asem ni si your boy amane owo ho ne dey a ye kra ye mayi ne enuama ma ne enuama no mu oji wutime nka ye mwako aba Saviour bejo so sabre wugina he Saviour sabre dia mno kase iwo obogu sisi abno kase cemetery bia obekura eye mofra na no ona me wo sisi ya ene okase no obi beka say wo he fa kire wo district bay and region bay Saviour obogu ewo Asante Achim South okay municipality the ufri nkofo anase ufri kumase I will be do age so a obe wum ewo amanim na wafa dwaso du dwaso a bidu krobi ye fe ho nkwanta ufi nkwanta ese ukobugu ha nesa na chese wo madu wo mukrom no kura awie o madu awie ha nesa enti se ye de adehye ne atiefo okwa akira na ye se dwoda yi a ena san kwanhia wei esiye nti amana no ne yetu nti oji ye nti ode wo kan Saviour sabe no ka say we wo oboku cemetery sefia no ka say ya eye kurumafo asorefo mebru mema no omobo modin se ombetu amana no na omanya eye mofrai nsuan krable sefia no ka say na sefia no mrantie no eguso etu amana no omonye wiye enra no amochese enra no na eye ewukude ndi emuntimi emma cemetery emetu amana ti ena ahomachin be nunum ana mobo anan eba cemetery ha se omoba bitu amana na obi pimo hanoma eye kurumafo ene asorefo mebru mema no omodosu yi pa omunyina obi eboa so betu amana no
na omanya omodi sei babre na amna no omatu ni ten omanye ne separate ba ko pe na omanye ne separate na mibusa mu no omo ba ko na mibusa mu so omanye ne separate omo chese abofra ketua na oka ho no ono de na eye separate na eye mpenfo from 25 to 16 15 no de omo de na bom ba ko a mo hwese omo be kra omo eye enede abofra ketua bi wom de titi se de o say 15 enti ketua be na wo kana asem na da na akwanhia ni si ye no na abofra ketua ba ko ka ho a ote eye oni obi ena so ono anya mfie se na abosome se omo sese owo mfie miensa ibusem no mo chese o mfie miensa abofra ketua kra mfie miensa mo kwa de omo chese ne ma me kra na ne ma me omo de ode ne bre ne nana na me pentia metie no na se ne ma me e won kran na one abofra no emo ene koye a omo de ne bre ne nana thanks yeah me metie no yeah shey apart from we no unya obi ane ne nkasa yo e wo ho wanya abatan mu bi ana wanya mate mu bi ene bi mu nkasa ma ye ne bi mu nkasa ne hwe de yakoso Saviour de e ba ne se eye na no e brother na amo fopani e bedu ye no mo be bomu eye e be bomu empesi e mo mo krashe no sabe mo chese so asofo mpanifo no achese emma ubia enkasa sese eye asorifo no mo bia ni media fo bia enkasa na eye cemetery no kwa na bo no kwa na omom pese enka yebitwa na akwa abonten ba me no omo adinfo achese asem na aba no enye asore no nkoa na ato omo animu no nyina na yedi bobo ite hu bi hia se ebeba na so yede Komunika kra atu abonten ama amanfo ahu sesei na dimadi no eko enti apart from the mfonya wo de abreye yenya ekuro ni mu sade ho no mote bi asori ho nso sade hote na nka kromafo no omunya asorifo no kra kromafo no mu bi nso yenya bi no mu no onkasai Dabe pepe ite vi free hanu ma meko kromu ho no mo na mabombo de se menya eye kromafo ni bi akasa na ehihie ni nyina ne se omo chese eye munu omo di free much time nya de se omo de beko krom anata omo de beko fie omo de ebeba directly to eye cemetery hono we know akoye atofuwo tana omo asore ni sise no anata omo no eye kru traditional council no asise na ni nyina se we know so ebimu omo chese awofo no so ebimu mamienu bimu mamiensa na we wode coffee no na edo bekwa akofa asemfoforo aba ahia na obi kura akwa kutwa ahia akwa nso akofa asemfoforo ya aba ede ni nyina ne se ye mfon coffee kura ye de beba ebusiye terebia ebeyi bibia afri honomo oji ye mfon si ha ya da se pa na koso adi eche na my videos ahodo ya da se ti oji poncho na wakopie mu wo bogu Asante Achim South arahosema atukroma ato main ese modern obi mamiensa mienu afekwa na mate sese na ketua bi nso ti obi so omunyina akọ ye bompae so won na epra no rade miemiemu ma won ma ahoden won mo nsamra tisi de we bremu a ye de aka ne beba kase ahodo mu anase mpensempensem mu bre no esonso a de oji benya no ede ba bewura mu nti kasa no nyina na wotwe mu wo ka ye ho ne nyina ya boa ma nkwanhia abrase no momienhwe ho ye momieni hyehye so kasa kese no hu nketoa no wokwan so a ya mo hu ye si eye ka ne nyina ye ka wo de ne so ne wa na ketoa no wo fom ye nto ye bo watekin bi ehu hia ebia na obi de wo hye no hu ye o nanso ebia wo mfom so nti na de esan abro foforo mumie nyina yente ye ho asese de wokọ driving school a ye ka kire wo no se hu se wo ne driver papa wo kwan so enti se ye nyina ye hu ye ho se ye driver papa ye wo kwan so ankwanhia bi besi ana esre se bi nto wo a ye ka ni se aya se ye tuatua waso nanso sa wote wo se si na wo dofo bi ewu wo nkwanhia mu a ye kan
do wadwen koso na wo tenka wo nipa mu ebi a wo de no kra de wan free mu so enne wadi dem the nine ba ku ne ho ne nsa ba ku ne ho ade na ade ye bibia ye nyina betumi abo asi ano no eye de se ye be cars bebre so wona register kitu bi eno aye de mamo cars bebre so nye bebre so ni driver's license ene enemu uchi commercial car from 25 so ene obehwe 22 kura no wochi okadafo abobo ya bebia ni kwan so ofa no ofa uwie ono obekọ challenge obetrotro ne nsa ewo so yentie video yi emra sesia
Enti no de ekoso wo Saviour Church I no wo obogu no nkra 16 ni nyina said OG kan ye no the videos no so aba ye tutu amra tenten ye the 16 ni nyina egum ni aye ketewa bi for like 3 years akora no ede ye sere ni die mu said na wotwe mu ya kan DVLA MTTD penifo bia ye nyina ye ya said adobafo yenso yenye asede GPLTU mpanimfo obia yenye asede na no odin one day no mpokra no say ye wo hours wo mu na emu bedon hwe anasi maduasa na ye lusu nkra te say mabunu papa bi ada chenkom de wo mu kro yi ebekwa animu ama binum nso apra ye nan ye nsa na wo mu ehun twitwa ye kra nipadua no ebego because bibia wo so no Eradi hu ye mobo to make us say ene wo pensempensemu no abna poko ahwene ene te adwamu a abna ba pa no pa memo akwaba Afia mejo so ti awrako sam ye very unfortunate and him say Asante Achim South ho na arehusemi sie nra na meni aban krachi pani owo honom ye mame safo apia kasa Asase ni podie na yetete 15 yeso mo kwaya sabia ba kwa film me ne kasa na meti ase se eye dunson 17 ene ye ka mu nyina bom ase wom neno na me hwe mo age je wanyi kura 25 eye 25 dio sa eye 15 years na no credit nyame anim se we shed the whole week any asem idi kayeka the statistics are eba enye koso accident no in fact me bisa na kwan ne ho asem mafia no oka se oni commander se wo area ho no edi komo na ontumi mfanto abonten until say ebi omo we hu say this is the way forward omodeba ba ono na ekasa no o say ono de na omo ka che no nkwanhia no omo se de ne si in fact maame na nkasa no that's akwanhia ni si okwaya sabia ye so twa hweye obetwa hwe oba enti enro as a mother enti enro amene ne kasa no kusi say na osiki how many days and you say no more but so we batan na wa batan akoma ye ka semu ya was so voice cry siki enye easy in a day na day na day na see hours we be 30 minutes bi o na see enti me frɛ a friend that was Asem so bo ba convention e was Asem omoko from Asem o matwam bunso atwam wanyinam atwam ngirese atwam nkokɔ atwam dante kyese akato na bro no maduro kyese na kakakra no maduro na wo hwɛ sadia ka momoa me sɛ me hunu ye no manyani se bi mo be survive na me hu ye mobo se kura ya me hu ye mobo car gate na hu se da ba bi hu ties hu hwe enipa na na egumo se bi nyamoa ya me hu ye mobo se wo mu nyina eni ani oji akasa body no kura yentimi mieso because chese ehe na wo hwe won na wo hu no from much ho no na chese yasiesie wo ho na yakosie won ena na agya no monka fra wate ne mu oya dodo we dey regional minister I'm hoping say by this time wo ho we yare bia ne ho essence ani pa we nkwanhia we na se wo follow your week yi mu a ye ka kire wo statistics kire say covid e ba ye we asini na Ghana ye nyi ye mfiri mu enipa ekum wo mo no accident within 6 months 2025 what enipa free mu accident no anu odin enti eye more than the whole covid time enipa free mu ewo bia ye wo aya de nanso hwe within 6 months na se nipa nkwanhia ede won mo kwa adenti na wose mpanifo ye tena ho ye hwe han we na wose ye di ho nkomo enya PPC NDC say enema bebre koso wo mamu a wose mpanifo a yayi mo mudidi animu mutimi eye bibi de boa MTTD National Road Safety Authority eye serious o na se 6 million ena wose omunya license etime drive e wo mamu na se 1.2 ena wo de a ejeza nti wo mo maka no wo mo nam kromo nti afia e won say media ya na me how kasia me wo asoman ye kasa dodo ene ye ne de release aba
nye the statistics aba at the end of the day statistics na wo de bade na wo ye DVA la studie ni so be hwese driver ni bia ekita license and I know so the license na and found the number of years no every year e was so kwana ko stamp mu ye misa say drivers ahine wo MTT dia studie ni say e kwan na wote so no enforcement ye misa say MTT dia kwan no mo ye den wo so ye nyina kwan ye na so what are they doing on the road me say MTT dia mo ye den ayi requirement ne ehu ade no ba ko bi commercial cars say every 6 months I was so call for testing no ne ade ko say ke ko hwe obi akọ testing and a private cars no like every year I was so call yenye hwe nkoso na me say road wedding even road wedding road wedding krompa utimi sia ka bi wo kwan so na sa aka no road wedding e tare ho ma minya ma bena popo obi sasa he no ko wone empanifo ahodo asi nkonwa me ye show se nkomo meto so ye behwe nso ne anya wogi so ne besi wo ho no me ye show for directors the beka ho ti abena no pe ma me fa me de yi si ha na fe woni empanifo nto ankomo no so me da say afia amankwa tamakulu edna wote